Yekaka utieno dachi na ubewo we ni pabia menya banko bia fa de kwa yey bala fo menya anko mama ha atu na woni ade wa de yey ajaje sipa CBSB dinner temo so my day oso ye hwehwe ni mu perepa de atwa na ye na wo ye onsa ade ye se una baby mati mani ga ubenya asam o me ubenya asam o ba no gira o ya de wo ye papa so me dance ni no me cha me dance ni me ankasa me fie hanyo na wakanyini enyi da bi enyini den se ko foka fa ho ti am ka se o mo se wa ye kuntan o mo ye kuntan hwetwanimu ma ko tuno mesa mano me dance ene nkro do ajai na betena sene ye nko ena ta wo ha bi na akwara be ka se yi me dance o na fie hankasa hanyo de bia fie hansam wa ha sa ko fa we so abeka ho ya kwata kwa ho hia yi oye ni me hwehwe ni mu so na ajua pantan menyo anko akamaja Missing. You go when you grow, who's your boy? When say Mr. Penina. About how you know? Most I'm born mine. I do much of the media, Mr. Kano. We are not too much, and I also the end chrono. We are customer, who would me come. O posso popo sacrament. Me over catch. They say nipa woni ha. O gasa tu abantini. O gata tu guba. Nipa woni ha. Ye ka wo so asem. O so fi na ko. For people move so that the bad enmity. Ya ni bre and for the man that my kuntai no say I kuntai almost say one medicine carry a matia coma. Oh, that is if you are was it if you are almost say one number. I kuntai almost say I kuntai. Na graba ya minia na we nura na dey na wuchi ayem machiam se mo ha na ne jawre wante mante machia ade me wie duan da ma hwe wa mi hu sa na wo munyina na wade ye o hwe manima me wie duan esuo ma chese ma wona nkrefa ene sam ti de da mi bufa sa na wo mi stro me wie yenko awade de do na wie ye no hele o yire yina o kenadim mama na japa fi Nigeria ala taba kwa biemu yehun su ba bida na miniatu o kun ho tarepe o ba kun to kwa bi Wo be pese me pe mai wo be se me pe me na me ya ma tu wo ya ma ana tu fa da me no oya dide jalo sale wa jalo ye ko dida si jalo oya dide okay na me dem awa nya woni aduane wo e bi o me ni kwa na hwebu ye sa me ni gwa dem nana kentri ka me a me bo fam ta kwa nya me dum ne ira ba se gudi jalo wahala wotu kwadu o si ko wahala wotu kwadu otito otu kwadu ni yanko mane ni ati o be di na aduane si wo ma na no hu se anko ayiba atuba no ma so cream menje nkosi de mpomfama no nti na aduane si dem ho na je se de oye gina oboa woboa frankadam na aduane si dem ho no se ono de na kwa he bra betrase da bi ma me ko chechire mai trase na kaya se na wunya nti wo kwa kwa he de yekeka wontieno dachi na ubewo tufuatie ko antiade yekeka wontieno dachi na ubewo tufuatie ko antiade yekeka wontieno dachi na ubewo tufuatie ko antiade yekaka wontieno dachi na ubewo tufuatie ko antiade emasem na baba wunie krono na baba wunie basa yen tuturasem umwadie wona wunie di wona ni wejani na wonko na warwasa siso obua wodi bama wa wofo no sabuo na fama foforo fiseriasi endako ya ubeye bia no dwene ho yekeke
dachi na ubewo tufuatie ko antiade ye kaka wutie no dachi na ubewo tufuatie ko antiade twa de wutie ye obi sisi me hu baby eska ono kwa no yesele se bonku no adani atu baabie baby o se be ba be sebo mu no don fu ne skele kukuram sai me hu baby me de ato odi aduane ne batebu ne kura ne kura me wo ne me hu baby me de ato mi wura me tunu ha me ti ase wo de na dwuma na asem be ni so we ja to table no ho ana o ja to ho baabie de ne da kroma de ko ade wadan fu no yo kromfo kwanga wenrem kwam kroma yo kromfo now tinipa ne yo kromfo so na so ne nam oh le se edo de anyu nche se me bokro no ene mame no nko dabi nko ye wonya ntokwasem mame nko busa no what you asma make mame nko busa no na kwame nkroma de menim se o hye yafunu no men kasa na mame ewie nkrofo nema enti me nu aduane manini no nse wo de mame ko me ko ho aba hwe me wo de me ko ho aba eno woni ana wonua ka ho ma na mo tene kwa ka kire kwame nkroma se wa first kana ma wa ma eme fie hande nipa bia na ni di agro nipa bia na ni di agro krofo panyin se na ni di agro wolle gidini ole si buruku ya la ya kwa ka kire no so fam skamle me tief man china ha bua pa kan weni ase ka kire abranti ese wadua na hwiegu wonum trodi o na dan tro no kosua ne oji so wa dan tro da me na won tro na ya na minnim so oji so me ma adum sika dia wit bakai wit bakai e me ma na how me de twem sika jigo fodi ye ese da sa ama obi tue ya on ankisi buda ese da sa kati ene wa say no asoro boaro na mpo asempo bo me o wa kwame nkroma bedi mam ude ma nyanu tira me bae me pele to empele no a me pe kokokira kan kire mu bia ale me pe first kutukani bia ale yiri sibisi kayira atu ade ngwesi ni onaja jalo sibisi kayira atu acho ade a me mpe kwemponi mi mo bia da kamere kwa mo bia eno ata o mama ba fe be di sesi ai se wetumi aka sa de wa kan de na chese bia na ama we yira sem me de sibisi ka sa yira abatu ntinyo no wafa aba enya wo na wafa de wie sisi a adanasi na da wo besu oye so nye ya wo sa aso na sake body kwampo dia ate body na banche sika de aba ntimi na mafa oye chakuboto mwe mate mi fie ye modua emfa nsuo bi wa bonti modua ene emfa boso mo baabi modua me obrempon en wo mi fie ene bebo obrempon lesa ma dia ida no bibi ukauma bibi pesa eno musika ni ese 150 ni atu ankodi yeso utona ese be jo mota 100 cedi nyano 15 enata so ense mama nkroma mebo wa wadanfo akoma waduane adi awie no senye ya me a wa se afa nanka afa ni sika oye wo de mani first card na mi modua mesro na yenye ni ana me se fa se nya noa na mi modua na wo jima jeni sisa osuban bedi what's that bedi da 100 na je di 50 na di 100 kama nko mo ne hwego abo ewo mu we ma horo bisa che mi hwego nso bara me wo ma sa ako Nigeria da ako Nigeria da Nigeria ero san boy e horo mo ho ase na ye wo de fam sika ma woni wo de fam wo de akana men tv wo de fa sika ma ko bia na de no ate wo so a fa na de ma no so ayi kwati bi na de koso yesa kwa hwego ya wo atu ngbare mu on tawa sama me nwe me ho kromfo kaja tu tin jesu kromfo ina ere so we ne bia woni mu as bia woni ma de e fere ntia ne o
Within them. Oh. About you. Unkremo. I'm talking about transit. Obi amu akonya. Me talking about transit. Dabi me no let me fear no kofa akonya. Oh, atuade. Me no let me fear. See me now, sir. Me se I know you sorry. Sorry transit. Me sorry. Pa chaw. Oh, what have you said now? Me pa chaw. The fear had the sunna. Say. No to kwanta ya pai. Sunne. I don't think me. Sunne. Say na my here too. We no shame pa cha mo pa menchi ame. Hey. Me na me ka kire o. Atu jadu no. Me Fi me yonko no. E ma chia won no pai. Say won yira fam obom afam me ho adwen. We yanko ne. I catch the sunne. We yanko ne be. Me busawo. Ma ya dey. Hey, Kaka otirima asa no wadi adu. akroma boba. Aduane kakra. Musika kuto be yira enti. Atu. Medasi. Aduane be na kakra. Odi aye. Dabi be aduane be. Odi aye. Wodi cheme aduane kro. Oh aye. Cheme aduane kro. Odi aye. Medasi. Sa de fa yonko. Why aye. Nsa wo jimi me nworo na me kunu ye no. Wonye waduane ana de asie dam. Na wa bedi me dia. Me kunu dia owi ana akọ. Me da samu tu ani. Sa. Mo ho ya de. Ka che nkroma. Me hia no be fia ha bi. Ai, kwa me nkroma me hia no be fia ha bi. Na ese me a o ka che mi Matias. Na jadu a wo bana me say. Wan ka asere say. Adidie mu adanse ye. Na che kwa kodwa bia ka se oba me fie no. Ene me yire ya buro. Oh dia me no ya ka ho. Kwa me. Me fa say de wawu no. Won ya ka che me say. Me say me no ya ka. Wo se sai? Me fa say ye. Eye enkoto sade bia wo de jai. Me dia me ba fi ye say. Ati me pede. Tete me ha me say me ya ka o. Wonya ni pa me ya ka be me ya da. Mani wo ho. Me no ya ka me fa say de wawu no. Ah, Fa say ko no. Da wo ko peda de. Me ba fi dana. Baba fi. Wo so bo maso. O ya mabo. O ya mabo. Enipa. Aduane wunti. Titi, wo so ma ofie bi. Aduane wunti. Me ya dance ni. Na eye. Adu ulim bibi. Se oka. Yonko de ka we bonku dwa ni fa. Na ni fa dware bu. Sabe. Na benku etwa. Be na aduane lifa. Kire me. Me benku ma twa. Sire mu Benku na yiye. twa. Aka lifa nko. Sire mu yiye. Ada. Me kunu na nwonko ni. Se me kunu ko ni fie no wo aduane no de asie. Ya ne sa. Obeba na me kunu so ya aduane no obedi ni nyina pasa no akogime me anworo we oba aburu be mu. Attention be na sa. Asa no nya sa. Me ma wa. Be ba. Wa ma me ka hwe. Na ba ya from po. Ya no kura na nchai. Wasa so ya kroma boba. Wasa wie me sika. Wa fa. Sika na say nya 100 series. Hey! Kuma. Na say 150. na difference ni be le wo. 150 100. No. Anya 1000. Me ba kra so nya na fa yi. Me ba ofie o. Kwa me kroma. Also adapa. Hey, adu. Ye. Me nya krofo. Wonya krofo. Se sika no. Me di no. Ana ebe se ma ha. Hey! Kana na ti be wura buto. Anadwo ba na se. Hwɛ ɛyɛ pranti mi a mo ni tia mi o ɛyɛ pranti mi Me. mo hyɛ na de hyɛ mi Antwi. na ɛyɛ Wonim sa wakokɔ na ɔno ɔda abu no. Kwa me kuma na chi no we. What is that? Wanu ana ka kire me so. Yeah. Kwa me kuma. twɛn deɛ Akokɔ no Ko ɔkɔ. na fa ko. twɛn Ana no ne ye pe no. de na Ɔde kɔ sɛ me sɛ me ya akokɔ nkwan no. Ɔno a. Wo se akokwa ne egu atale mu no to. Ɔno. Ana woni ye chiri krom ha no. Ɔno na wi akokɔ. Hey, suro nipa. Akwa bi atwere gu ni san boss. Wo say fear person save your life. Hey! Wo ne sa no ɔbɛ Chineke. wa. Ade ba ko a mɛka kyerɛ no sɛ sɛnea ne nsa ha no no wanhwe yɛ dako ɔba be wi awere. mebo mo me sɛ mo ahyia apran ne sɛ ɛne no alinkwasi ba mboku me Enyo na fa sɛ akokɔ. mo hyɛ da ama asɛ obusa ko sa. Enyo na fa akokɔ. deɛ Akokɔ enyo na be. deɛ na wɔkɔ abu na na Obe bu so. Na akokɔ be na be wi aye. deɛ na wɔkɔ abu no Ana be say akokɔ be na be. ɛyɛ mea Ah. Kwa me kuma. yɛwo wo da akɔ ba wiase Nyabotre. da bi yɛwo na wɔ akɔ Sa. yɛwo ba wiase no na wɔ akɔ hey mo fa sɛm kɔ no ha Ubi di wa chi a menya aban amani. Tufo. What me di wa chi menya aban amani. me ne wanya What? What menya? me ne wanya Kwai. Bobe. me ne wanya Bobe. me se me ne wanya Me se bobe bobe. Me ni me jealous. Hey, na trust me ni. Manfani muso. Enya samu mu wa esa mframa. Manfani muso nko. We ko ba no. Ene wo tsire. Wo so father fo a wo hwe. Eye. Wo father fo a hwe, wo hwe na na e wo so no so wo so di. Antwi. Onya yonko papa. Kwa me kroma oyɛ mambɔfoɔ. Kuro dua wi mu. Nkɔfo nye ma yira ya nyinaa ɔne wia. Sɛ na nsɛm kɔkye no bɔɔde bi ho.
Oji to me pe baabi agunsuo na me free kwan ma ba be gina me gunsuo me tetwetwe na me se me hwa ade koro me hwa ade koro akwa me nkruma na atwe sika na obi board ye te wana me ne kunya ene se me defe no yi secret ni nyina ma me wa kokko ne wi aye ene ma bebi no ye kurum ha edi kama we da so oye me da sipi awi aba ya yi sha kwankwan no de bi siara me ni mi enu so de obi patafo obi ye mo adi eni nkwade aka na abo ho ba yi wa me nya kwan patafo obi enu e ja ne me da so ai yo Kwame Nkrumah, de so no de so.